Abusuafo putupuru amanebo ayensa aka echiremu ese eye Kwahuhene eye Daaasebre Akuamoah Agyepong awotosomelu sisi amno kase die Kwahu nananom atwenkwanya ayine toase akonya acheso matuno aye ade eso na wo se na eye ake yese na namframa musase yatuna ade eso ebisi yaturo ni ade nanso semno ekase die Kwahuhene eye nana adwoa jamfu awotosomyensa wanya ede ababetudwa akonfirm esisudua ese sisi amno ekase die Daaasebre Akuamoah Agyepong otosomyenu wonye eye Kwahuhene ebiem ne sa yeso ntino omo ehwe ne mu se abetifi hene nana achamfo asiedu agyema na otosomyensa ebehwe eye echire no atoto nuoma na bibia so etimi akọ eye enkan na meyentie nana adwoa jamfo otosomyensa Kwahuhene wabra wo sisi dua sisi amno kasa die Kwahuhene omatuna de so nokure emese enra yesori anopa no na Kwahuhene asese wonye Kwahuhene biem etimi afiri enkran abehye ahemfie esese basa nti ya hunu se yampa ohyewe ebiso oni we biso ho nti enra prosifo begu kurom ha papa no mo ade akrokora emano ekoye nti anopai na chemfo sore ya na de oteye ene de amanfo ekeka sese wo moka no nti ode no kura na betudwa se Kwahuhene sese onya Kwahuhene biem ebisa benem pani atu ahene si ahene omwatimi aya mamre ade Kwahuhene ye enye no omo aya mamre ede akura na chi wo akonwa ne ho kura nti ubia obete si Kwahuhene Akuamoah Agyepong otosomienu onamba bi so ye Kwahuhene onya Kwahuhene nti sese yaneni ni twaka bia Kwahu de ye nyina ye Kwahufo betima ba na emom se Kwahuhene de eni ho saa nti Kwahufo mesramo momfa enche yen na ye nyina ye nka mom ni enya Kwahuhene a sabe obetima bedi ye ni am ye nya somdwe na ya nene mo obra wo koroma mu ha na Kwahu emfa ne ntoma pamfira na abene soso empeja medamase na nasese a onye Kwahuhene hwan ena take over as Kwahuhene eye achemfo ase edu